Praise God. Odofo Onyankopɔn shall be brave. And then so yada Onyankopɔn ayenti etwasɛm no nyina yɛbɔ na yɛma yɛni agye wo mu. Odomfo pa yada wase sɛ nya wo na wo ma yɛn kwa a Awurade yɛyɛ mmɔbɔ ɛkyɛn bibia na so yɛnim sɛ yɛwɔ nkwa a yɛwɔ adeɛ nyinara. Na nti saa bere Awurade me mpaebɔ nyinaa ne sɛ obɛyɛ na adom wɔ w'asɛm sua yi mu. Ma w'asɛm ɛnkasa nkyerɛ yɛn. Na bere kasa kyerɛ ne yɛn so yɛde asɛm no ma afoforɔ. Yɛda wase bebree adomfo. Wonam asɛm no so bɛyi akoma so ahwɛdeɛ a ɛnyinara ɛde adom yɛn. Yɛda wase sɛ womfa biribi anyinta yɛn na woda na edi ma yɛtumi bɔ ho mpaeɛ. Yɛda wase bebree ɛwɔ Jesus Christ din mu ɛne yɛabɔ mpaeɛ. Hallelujah. Odofo ɛnɛ so ma wakɔ abade ba ɔte aseɛ sɛ dwumadie so. Ne afia kenkan nsɛm afi Romanfoɔ wɔtwe nkyekyɛmu 6 kɔsi 9 no. Odofo yɛntie Awurade asɛm. Ɔse adwene a ɛyɛ honam adwene no ɛde owuo ɛna ɛbrɛ nipa. Na mmom no adwene a ɛyɛ honhom adwene no ɛde asomdwoeɛ ɛna ɛba. Ɔse honam adwene ɛkotia Onyankopɔn. Honam adwene ɛne nyame ɛyɛ atamfo. Honam adwene ɛtwe nipa kɔ ɔsɛeɛ mu. Hallelujah. Na mmom no nea okita honhom adwene no ɛyɛ Onyankopɔn ɛdea. Honam adwene no ɛmbrɛ ne ho ase ɛmma ɛmmra no onyame asɛm. Na afei ɛnso so ɔne nyame asɛm ɛbɔ ebura. Ɛno nti obi biara ɔnam honam mu no ɛntimi nso Onyankopɔn ani daabi da. Ɛno nti na etwa sɛ nipa abrabɔ mu no yɛhyɛ daa ɛto nsa frɛ Yesu Kristo sɛ ɔmmra abrabɔ no mu na ɔmbɛdi abrabɔ no so hene. Ɛno nka ho a obi ani hɔ obɛtumi de n'ahoɔden asɔ Awurade ani. Ɛsiane sɛ wafa Kristo a ɛyɛ adom bi. Adom bi ɛna Onyankopɔn twa yɛ ɛntweneyɛ. Yɛabɛyɛ gyidifoɔ right nanso nsekuro kakra yɛnante twitwa kakra nneɛma bi a ɛba ogyidini abrabɔ mu a ɛnhyɛ da ɛmboa. Nso na gyidifoɔ ɛyɛ. Bible ma yɛte aseɛ sɛ yɛmfa yɛn nipadua yi ɛmmɔ afɔre na ɛsɛ sɛ yɛ ɛma Awurade sɛ yɛ afɔrebɔde yɛte aseɛ. Patwa yɛte aseɛ na kyerɛ sɛ obi ne Kristo a wawu honhom mu. Obi wɔ Kristo nso ɔte ase wɔ honhom mu. Nti ɛnsɛ sɛ yɛ afɔrebɔ no ɛkɔyɛ sɛdeɛ nipa a wawuo ɔne nyame ntam nkitahodie bi ani hɔ. Ɔyɛ bɔne anaa fomsoɔ ɛwɔ Awurade anim. Nea wayɛ n'adwene sɛ honam mu na ɔbɛnante no. Ɔne Onyankopɔn honhom so nni twaka biara. Nanso Bible ma yɛte aseɛ sɛ honhom ɛte Yesu Kristo mu no ɛno bi na ɛte yɛn mu deɛ ɛbɛkanya yɛn nipadua hɔ ma no anya nkwa. Ɛde kyerɛ sɛ ɔdɔfoɔ yɛntimi nyɛ biribiara nkwati Yesu. Agya no mpo Bible sɛ biribiara ni hɔ yɛyɛ a ɔkwati Yesu de yɛyɛ. Ne nyinaa yɛ Yesu din mu. Na mpahe na yɛn no yɛbɛka sɛ yɛnhia Yesu. Onipa bi a nyame abɔ no ne sa susu biara ɛhia Yesu. Aka sɛ wobɛgyae wo ho mu ama no. Ɛsɛ ɔka ho sɛ ɛbere nni hɔ ɛwɔ yɛn afa. Na nea ɔba no nso yɛnim ɛbere a ɔba. Yɛbɛbu yɛn pra a yɛbɛbie no na deɛ ɔbɛba no aba. Nti ɛhe na wodi daa nkwa ɛwɔ? Ɛhe na wodi daa nkwa wɔ? Ɛfiri sɛ abrabɔ a Kristo ni mu no ewu. Nti obi bɛtumi akɔ aba. Obi bɛtumi ayɛ nea ɔpɛ. Agyapade ahodoɔ. Nanso na nipa no ɛyɛ te aseɛ wuo. Ɔdɔfo mama yɛnkyɛ asɛm yi. Yɛmfa nidasoɔ mmɔ foforɔ. Ɛfiri sɛ obi wɔ ne gyidi kora ɛnsi pi wɔ nyame mu sɛ onni saa assurance of salvation no. Nneɛma agye to mu sɛ mewɔ nkwagyeɛ
nyinaa wɔ Nyame asɛm mu. Mama yɛnya berɛ ɛmɛ Nyame asɛm. Nyame nam afoforɔ so nkasa nkyerɛ yɛn. Nyame ma yɛhu ne kɛseyɛ. Onyankopɔn nhyira wo. Yɛ evangelist ma Awurade. Awurade bɛhyira wo. Wo ne w'asefoɔ nyinaa ama na esi mu yie. Na sɛ Yesu ankyɛ no san n'ani ɔnyɛ mu a yɛn mu biara anyɛ ɔyeraba. Yɛda Awurade ase sɛ ɔyɛ nokwafoɔ watie yɛn. Ɛwɔ Yesu Kristo din mu. Amen.